Usia for more bibia kwa baba so Jaman Skefie so and so Jaman TV so. Bomade na subscribe to channel no. Like video no mama na share so de be ya wonu bi. Enso nsa be kan video ni bi ni nyina etimi ade abom. Yes, and Wednesday ni hwe de offer NL Vag Wednesday anopa game no. NL Vag Wednesday. Nti en hwe setup we transfer from national. Last week me chira setup we and a 12 no. E de my last week. Yes. Nti yɛnhwɛ deɛ offer ene yɛnhwɛ event number 1654 ɛwɔ national mehu so ato 61 61 or 261 1 2 3 4 ɛna ɔbɛto 1890 okay nti wɔto 18 first box ɛna ɔde ball 90 no maaɛ na ɔsɛvo 34 ɛwɔ machine 34 ɛwɔ machine good owie yɛpɛ ɛna ɔbɛma yɛ 54 54 54 and was 21. We no my 68 and was 70 81 our machine. We last week and over 12 and was 64 our machine at the amai. And he was who we dia yemfa event enkudi. Good. Now event is on a bepeke 89 6 34 89 6 and 34 also 89 6 34 yes into pay me event na no 89 6 and 34 no best 3 also into enhwe current na oba current na say no abehihye no e de amaye into ubemu so abeto 61 ewa ha say 61 into auto 61 1 2 3 4 no about 18 first box no the above 90 18 first box no the above 90 and or 34 our machine 34 our machine we are 54 winning na was 21 our machine we pay no about 68 68 no 70 81 our machine we pay last week no about 12 mi and was 64 our machine nti we dia wase yemfa event enkudi good na opese utwa game nso a emfa ba bia blaso Jaman ya kachi ha na yentwa games nyina mfa ma kama yenso na wodi ya ntempa na so yebetua waka ntempa na anopa na wonsabe kan sika yes area game nso a area na yebetua waka after results yes nti ofa number ya 0599 212255 mpacho sister Selena obehwe atwa ma kama no matter the amount of bedin so yebetu aka adana yen kan so say konebla bia debi anaso offer number ya 0246898449 and also Mr. Foster and also behwe na watwa ma kama yes anapa game ya the amount 25% commission yes nti bla fi na enya adwuma so Jaman nti na da bia me say me da bia me bia comment section na to yes so we be na yentua waka be ma comment no e wo ho no nti na comment section wo ho no yes be kan wa adwen wo ho so wodi nso na ntempa na yetua waka nso a obetimi abebo ya baso nso wo ho na adwuma se wo hu bibi nso enkoye wo ye ho a bra be kan yenyina yesua de yebesua bibi afrim good na yɛhwɛ second setup no ɛno nso yɛ national hɔ bi national hɔ event number 52 ɛno nso mehu so ato 7112 okay into 12 at last box position and the ball 71 owie pɛ na 12 repeat ɛde akotwa 1885 ɛwɔ first second and center 1885 and or repeat 12 no ɛwɔ hɔ nti ɔno nso se wɔ wie dia yɛmfa event enkodi nti hasen yɛbɛba no na 89 no na ɔsa dem ɛwɔ hɔ kama na ɔsa dem ɛwɔ hɔ no kama ɛde amaye nti wotwɛn deɛ 89 ɛde kɔ against 1 to 90 ɛde kɔ against 1 to 90 nti hasen so yɛbɛfa 89 22 and 54 89 22 54 and ebe pike ewo event no so nti wo pɛ me event no wi a na afi wotwa 89
22 and 54 nso ɛwɔ so kama. Yes, nti ɛno nso ba current na sei na wabɛhyehyɛ no ɛman. Okay, nti wobɛtwa 7112 and 12 was at last box. Owie no repeat 12 ɛna ɔde atwa 1885 ɛwɔ second and center ɛde ama yɛn. Nti wabɛtwa saa ama no mmiɛnsa nyinaa egu ho close ɛwɔ current no. Yes, nti wawie deɛ a ɔse yɛmfa event no nkɔdi. Yes, nti these two event no say na yɛbɛnya for a full game no, yɛ combine the two event na afei yɛba abɛnya 9 numbers per on say 89 that both events so ewie a na yɛyi best 5 yes ewie a na yɛyi yɛ best 3 na afei yɛakɔ for a 2 dalet yɛbɛkɔ for 89 single 6 89 single 6 na afei yɛakɔ for 89 free banker ahoɔde wɔ hɔ a bɛtumi de atom against 1 to 90. Yes, na kyerɛ sɛ sei na yɛbɛnya for yɛ VAG Wednesday no. Nti ɛno no nyame nka ho ɔma yɛ nkwatenten ahoɔde wɔ mu. Bye bye. Na me say wopɛ sɛ wotwa game a wodi yɛ ntɛmpa na nsa bɛka wo sika a mepatwɔ number no ɛna wɔ hɔ no. Yes, number no ɛna wɔ hɔ no. Nyame nka ho. Bye bye.